so atonkra ne se ombesre no mabema so akwaba enti ye nana no museumifo no so eko na mama na nana akwaba omuwie a na fe ye de aka nyina no atoaso yo sabre Nwinsa akyerɛkyerɛfo enso abase omobesre na omabema yewura akwaba enti na akyame wada oma uhu santini a ebe ya na Nwinsa yo medasi yewra tiadwam na nana Tredehene nana wadaroma se de moa na moka ese udafuo na Nyankopɔn wa hunumu a eya na enye yie eno nti yentumi enhye dwumadi ase wo merekora yemfa empaibɔ enhye ase na ene yefiadai na ya nana no musuamifo nso ebekɔ Masarachi na omu akɔ mpaye die na mesre se edomu ebehye ase amomu abompaye ede amaye Yewra Abdullahi Alhassan na Chief Imam abompaye ede bidwendia no amaye yefa sembo nya no kwan ana yema mra obe Atakbir Allahu akbar Atakbir Allahu akbar Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yo di edikan ya di aseda be ma otwedi amponyankropon osoro ne asase wura fa huwa rabbu wala rabbi gairihi. Wono nko a na ye nyame ye ni nyame foforo bia wasa nyankopon na chi. Ye da na ase ye yi na ye kanfo no. Ye da na ase biom se wayi ahemfo apapafo ene tumidifo apapafo te se ye nana Nuben Sra II ene na pamfo third mum yo mpacho medam wase na we de mo fanche me na mamba ya mamra na ma antiame ye nana Nuben Sra III ye da nyame ase se nyame yi wa ma ye se okandini one wakonyafo ene ye maame no mahemma ye sanso da ne ye ho ba aban mo mpelifo mu a me papa honorable MP amankwa amenu ena ye papa no mo a wo bonso nyame ayi wo mo se wo mo hwe ye ban boso a ye police commanders mahunu mienu o ha no mo do so chensa nyame onhira ye no mu nyina nyame omaye nyina awie papa ye na Nuben Sra ene wahemfo ene ye mamene mo ahemma na aba mo mpedimfo nyame onhira mo bebre efise biribia ohenkase beto do nsa frɛ de nana na mo nyina no na wo frɛ ye adi akonye eyemu efise biribia no ye di ohene achi achakakra ye hwe mra o mampanyini dada a obatwo mu o hwe Ghana na kase a eye ne nkransase a da ho nyina na akoba ne se pe babi ba akopɛ adi aso akɔbɔ honom edi aye agenda 11 Ghana babia o mampanyini anse no ho trade akrofrom na obesueye we nda kire se nyame wayi akandefo apapafo edi amaye ohene oye da Nuben Sra III una we ye nda no ni e da isaba da ban mu so e papa amankwa menu e na ya jecha hwe hospital ya esi ho ya ni nyina e na momode mboso e na e ba ye Yakopon o ma wundi won kwanda men akonya a woti so ron Yakopon Solomon nyansa ni bi Yakopon ofa ma wono wa pamfo die wodi adwene pa e baba beka ho ama wa hindie anim wonyama a ewo mu no akwa anim a che de ye ken nyame o masa nipa no wo mbra medu
na mmom no deɛ wɔde susu abɔne anase apambɔne ebedi wati sɛ enhwehwan wo anase ɛsɛ wo debra no sɛ wabeduru krompo na Yakopɔn wɔn bubu saafo na prɛ mfa maye yɛsrɛ otufo Yakopɔn kwatenten a nimde ne nyansa hyɛ ma nyame ɔfa ma wo Yakopɔn ya papa MP nyame osira wo so na abamu mpanimfoɔ efi sɛ hospital we ɛho anamɔ ne ende kania ya ba bebie nyina yeni mmɔde mbɔ so a mususu a nyame yi mu a moyɛ abamu anamusifo no yeni mmɔde mbɔ ende ba mahunu me nua kakari ɛwɔ hanom nanso so no tama me so be kwanya ni me fa ha ko mafuom tama ne yɛpɛ hospital ne yɛpɛ kania yi tam bia no ɛna yɛfa sɛ mpatase asabeno man da bia me no omuhia utimi hu sɛ dibira nyame ayi apapafo de ataye ɔhene akyi Yakopɔn wɔma de mo yɛde bua yɛ kuro no nyame wɔma mo so bondi mo nkwandamme ɛndɛ so kania ba yɛ kuro yi mu yɛka kania ne yɛka nhyira ne yɛka kania ne yɛka ɔhan oba Qur'an al-Karim mu a otufo Yakopɔn sɛ botayenti a woyi nkomhyɛfoɔ ɛne adiifoɔ ɛne asomafoɔ di ma yɛ nyina botaye ba akopɛ sɛ wɔn mbra mɛyi yɛn firi esum mu ɛmfa yɛn kɔ han mu yɛka han a ne yɛka kania yɛka han a yɛka nhyira ne a ne yɛka kania nti ɛndɛ nhyira ne aba kuro dua yi mu ɛne ne mpata mu yɛda nanam amoafo dukuro ne kuro yɛfa sɛ Nwinsa dukuro ne nkwanta dukuro metumani a mehumu mo ama atimi ahunu amba mudi mo fa bebɔ ne nkyeme ye nyina ye wani gie mu de na mo mani gie de kyɛ ye nyina ende de ye ni munyam hye de ba ohenkase na mo mani gie no kyɛ ye nyina kane atokuro yi mu sɛ ne papa Yesu Kristo nyame hira nka no wo se ye nso kane a emfa nhyɛ mpaase na mo ne de si kane adum so na ahyeran ende kuro yi ebehyeran na mo honhom a Yakopɔn de adue kuro wura mu a wɔwɔ abadaye de ma ahohoɔ ene wɔmo amo ɛte ne nan ase no mo so mo mfa saa ahohom no bi ngi ahohoɔ efi sɛ nda yɛ firi hanom a afɛ na mo banya ahohoɔ yɛ pa asase ayɛ pote farm yɛ pa asase ayɛ wei afɛ da kane atokuro yi mu ba bia kane a wɔ bia nso no enhyira ne wɔ hɔ no ba bia enhyira ne nso wɔ bia no nkɔso ba hɔ ti Yakopɔn wɔma saa antinase we eye nyina so na kurom ha no mpotomu a ɛwɔ ha nyina no enya nkɔso nti enda ye fiada yenkasa bebre yenkasa imu babia chia nyame wɔfa ye nyina bɔ ne nkyɛye ɔhene wono wa hemfo ene ahemma a wɔmudi wati nyina ebiri bia mo frɛ ya da papa na asie nyame ɔmɔ mo ho ban fa maye nyame ɔma mo yokoduro King Solomon nyansa ne nyame ɔfa ndom obi Abraham nkwa a wodi tina wiase edi board abrabo papa no nyame wɔma wo saa nkwa ne bi efisɛ tworo di adanse sɛ Abraham wodi no nkwanda me nyame wɔma wondi wo nkwanda me ɛwɔ wakonya kase no so ya begina han so no asantema wura so Yakopɔn nyame ɔmɔ no ho ban fa maye Ghana mampanyin so nyame ɔmɔ no ho ban fa maye ɔmu nyina ɛyɛ nda anofo enti me nua kakari so ban hu no ha so be bompa ye ma no ɔmu nyina ɔba ba ye bi ɔmu contribution wom na ɔmu sɛ ahampa ye engineers ntena ase wɔmo a mo adi omu nimdie no ɔmo nyansa wo a wo kyɛfa wom a ɛnde sa antenasie we aba mu bia no nyame wɔma wakatuapa nyame wɔma wakatuapa tie yɛbɛpɔta gumu madanfo aya ka ami wonti ase akwa pa roba fo wɔmpa ye bi ɛse yɛnti ase nso yɛgidi tie aya ka ami ntembɛhwɛ wa no rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ya rabbi ij'al al-yawma sahidan fihi khayran kaseera يا رب إصلاح لي صدري ووفقني في عملي يا رب احفظنا واحفظ بلادي من كل شر واحفظ بلادي من كل شر أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق وبرع وزرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما زرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير يا رحمن صلوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مكسر ما مؤمن ما صفوا سوا ومسدي ومنيا مسو ابا بتا يا كيري من ما صفوا سو متيا منينا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. Era Sabre yawo Inspector Eric Boache a oye Trede police station officer Era ewa ha say Trede police station officer aha enti Era abekansa ewa ha Sanso ena yawo ASP Mr. Isa Mohammed District Crime Officer Mr. James Aite District Commander ema atwuma kwa oma ema panyimfo nyina akwaba
se modemoni munyam abeta adwumadi achi sanso ena yewo Mr. Amponsa district engineer atwuma kwaoma district assembly afei yewo assemblyman a ohwe mpatam ha ihia na bonten a wose wono efe ni mayor isanse nkura ahia na se ne doso enu nti wono wonya assemblyman ero adaroma sana assemblyman ya na otai eka nti ne mesre adaroma na me the title na san aka no ho mayor honorable Samuel Osei dodo na afre no owedade ono ene empatase assemblyman sanso ena oko district assembly a enka emrahye bedwom a yebeka se oye speaker of parliament nemom oko assembly dia e friend presiding member honorable Anthony Kwame Nsia ono anso ena ye nwene so number 2 assemblyman number 3 facha me honorable number 3 assemblyman edase afei opanyin ene emrahye bedwani a owo atwema kwa homa mensene mu oye lawyer ni enka ne no enche bia na oye Ghana nyina bambo soafo abedi akire ene yewrai ekuta ne mudie mu semrahye bedwani ema atwema kwa homa mensene yefre no honorable lawyer Kofi Amankwa Menu yewra abeka yensa ewa hase ema honorable MP Akwaba yo mewie empanyufoi na mesre nananom so ite shedanas yo sana ewo nana akua fiye a odikan Nwinsa ba pani okay nana akwasi ade a otoso mienu amoafodi kro yo nana esri adupoku agyeman kwantapani dikro nana Osei agyeman kotroka kwantakuma dikro yo na yadiani achre trede ahemfie hobio ye wonana Osei tutu agyeman diawo trede kontihene yo sa adwumadie eye nana Nuben Sra a otoso miensa nana Tredehene mira bomu asechiawo emu akwaba dase yo madao nananom asankonwa ene nana Tredehene edi achre mpanyufoi na adwumaku a omudi se adwuma nyina no maba beduru ha sei ECG ene China Water Company omo ena aban ede dwumadie ne ma wona odi dwumadie soronko ede ama wona okuri ene ntoma besre se omo pese omo sre na mba be ma akwaba ene nti panyufo panyufo kukudam ababehia mu ewo Nwinsa kuredua mu ede achire nyina enti yemfa nsembo nhia honorable mra obe eya nana Nuben Sra yewra nana Tredehene yewra MP lawyer Kofi Amankwa Menu nananom Nwinsa man ni adofo amahia nyina ye mo bibi akwaba na yebedi kaadi asida piesie ama twedi ampo Nyankopon ye onam ne tumi ne nadom so ama na ewie oma de yehu yabem mesa de ewura nana Nuben ase yewura MP ene nananom ne adofo nyina ye de obi bia ase se wie modimanu nyam abeta adwumadi yachi ewie anasa no pa wie ye hie ha na ne tintin ntiatia nyina ne se ene dai Nwinsa amoafo kwanta de ntekurum nyame adom nananom mpaebo yewura MP
ɛno ɔnabo ɔwe dadeɛ ana motuo nyame ayɛ adom ama ne dɛ yate dɛ adeɛ nsi da firi sɛ twɛdi apo Nyankopɔn bɔ wiase ɛnɛ ebi asi Nwinsa amoafo de ntikuro ne nkwanta ɛne sɛ hyia a yɛhyia nyinaa ne sɛ ɛnɛ da yi Nwinsa ama ne hunu de ntikuro mu haw nkwantama asum ame yɛ haw kɛse a yɛdaa ne yɛna twɛdi apo ati esufrɛ ama ne hyia nyɛ biribiara sɛ yɛbɔ dwa kɛseɛ se ya ne yɛsɔ nkanea ama Nwinsa nkwanta amoafo de ntikuro mu yɛ haw kɛseɛ no nyame asɔfo ame ne da yi na sɛ woyɛ leader sɛ asambere ma MP nananom na anigi sɛm sei ba ɔpɛn so a na yɛ ahoahoa kɛseɛ dɛn yɛde ma wo mebɛdi asambere ma mebaa Nwinsa amoafo nkwanta ne de yɛka ho no wo mu ha kɛseɛ paa no pɛwie numere wo mfrɛ me ana wo mu hyia me ana wo mu ka paa ɛna ɛne dɛn Nyankopɔn ayɛ me nso meka kyerɛ mu sɛ munya abotere esan se yasum nyame a wote ase o kai bible wo se medom de medom no ne mehu de mehu ne mobɔ ne mobɔ ene nyame ne hyira wo na mankwa obro nipa ase no ma nipa so ebla Moses ene Israel man ne nama eduru mre bi a Nyankopɔn se ma ya so de me ne mo nante biem Moses ko su kyerɛ Nyankopɔn no wo so aka mate manim ne mobɛkɔ etu ona bo we dade abrani abrebia me komi koto dwan ma me pai bone se twedi apo Nyankopɔn wonim ene me nkodim anim na na mo ami tuo bi enwu enkunimdie na asira nka Nyankopɔn se ene dai mani suade hunu kase sa asambere man abamu ne de a na bia asira piesie me Nyankopɔn ene nananom adofo no ene dai ewi ase ye ko obi anani age pa na ye me ona bo we dade esan se ona bo we dade asambere ma ba asambere ma akọ MP aba MP kọ bo obi ogina ha na dai ye o ka no kore ye o de no kore be ya adwuma wona na kore nye nkontompo be ka se wo we dade ene MP Kofi Amankwa amanu pen so ene ma simpatase electoral ya bin sida ene se ona bo we dade ene ya mpiro ya Kofi Amankwa amani ya pen so ena Nwinsa enya chip compound ya pen so enya health center ya pen so Nwinsa patam nyina ba bia na nsuo nie ba bia ya tu nsuo ho ukode kuroma afiri se Nyankopɔn bo wi ase no omudu omanan ehwitam yetu ya amana ne adunu asam so ya pen so ne de kurom edu omanan water kurese toilet so ukọ patase a no omutim futurom ya penso ne empatase enya sapete enya kota omuti asfalt so etini egina ha ne obi ka obi kire ne aye ka nyina ne se ye de nyame Nyankopɔn ase eda nananom ase na yewrati adwam yewra mpio ha empanifo bebro amen kasa bebri eti kakra me ka ne se yewra mpio adama ene district engineer European mo amubesi ya maami DC ne yakwa de tin director anem madama Nwinsa yewe nkane yan mo ba mo ankase mo ni twia ya kwan mo ho ya kwan ya sesi a me gina hai se me ka so we dade ana me nim ewuranom ya sere ko tara ne anim de ya ka ne ya ba sere se madawroma yewura bo me afidi ode ba ya no eni mo ni mu ya mo fa me twia kwa so mai na kwa na nto so kama yesre madama afedi atosu biem ebra Nwinsa ma yenya nkane a ya ha kwase ya pa me temente ho ansa ne ewura no mato ahye se ade a yesre aye teachers bonwuru ana teachers quarters teacher fo mo kira de oha ebi tenwe abu akwa fra abu akwa ba ha be kira de na wa hwe so obi fra abu akwa ba ha be kira de a woni abu akwa traffic so meduru ketia enu kokobe traffic so meduru ha no na aboba 12 ekobo 1 eti abasra sesesi anyame adom yewura mpia dawroma na nanom dawroma enkane aba ha de Kenya teachers bonwuro ha ne school na gina banane na bibia wie peye ti abasra sa madama yewura engineer yewura mpi ene mo ambesi DC anem mo ntwira kwama mpi
na kakra me kontu wana mo mayen me da yewra ase yewra nana Nuben Sra yewra mpi nananom Nwinsa me nyina me do obi bi ase na dia me di twa to nyina ne se onyankopɔ se Israel man bo se eyire pa so se kura me anka se meba na mabehwe mo apaniampa Israel ma konso amumfi aduanan ene aduasa embre so onyankopɔ behwe wo mu etine da ebra egina hai obi bi a wugina ha wo ha wa mane aduo ne mu no twedi apo onyankopɔ ne nsa ne behwe no wanyama ewo Yesu din mu me do obi bi ase nyame nsoro obi bi a wo Yesu din mu amen. Presiding member ene adofo amanfo a yehiem ha me ha awie ya we de na ye adefefede a nyame na moso ama kroyi ensa aka amejira ha ma disi enka ono na esese oba dwumadi a etisei nanso se de enim no bibi a sanka no wo enkran samre omunyina disi fo no nyina ewo enkran nti wo ye se onyansa ne mom memra na memeyi me ho adi enhyense nananmo okam ho na memfa adesrede mamo se nka wono na esese oba nanso so amasa momfa nche no na bia dwumadie no a eba ye ntina ema ne ba sa awie ne sa no na me ka ne se dwumadie sei somboye ye electricity abi wo ha obeduro na watre sumu a che ne nyame adom yenso so yensaka ama ehen apie yekuro yi so a ye nyame ase na bio asa this is nananu mensra mo se emra oba yi onche ne tutu ya nyina ne se opese wono a banana no so anase na wone mu nyina bedi nkita ho na nanum asem a ewo ho no wada na di a kire omanfo ne nananom enti mi amaba ha de mi mabokwan no na mmamu nyina hunu se ono so odi a kire a woye de wo ba enti nia assemblyman aka wo road no ho ene teachers quarters no said minim no adaro ma mensuso me de bekwa akobo na amane na wono nsuso minim se mre papa mu na wahyehye se oba ha no ya me ya adom a wo ba mu beti emu ensam nyina enti nananom we de me nkasa ma me kasa anwa ni ameka ne se this is me mfanchen no na wono a ebeba manaso na ne nkita ho bia ewo ho no woni mo adi medamo ase bebre ne nsapan emaha nemom okuta ne nsam 2000 Ghana cedis se dwumadie emfa anye bia no empata ewo ho a yebetutu na mubehu nanim edamo ase panyufo esie no na odaroma mesan asre na contractor omo eye adwuma nyina so omo wa ha enu nti wadaroma ebia na me kania no na ne sokra na be bedian ama me hunu ba bia me de mensa befa mpo na maso na nso so no ana se bibi wo ho a na ehun behia se obema ye hunu wo kina bi ba bia nse se yekoso no yankwa ankoso enya amane enu nti wadaroma mesre na engineer Mr. Francis Odame Ansa ojina muma rural project engineer ECG Accra enso so abeso akasaimu na onso dwumadie ni nyina no kwan yo mofa so a omoye no aba bewie animonyam mu nyina no ode ato ewura enim enti na acha me wadaroma mesre na matomensa e de afre ewura nom amom nso so aba man chichiremu. Ministry of Energy, Government of Ghana sponsored project. Said ye shall say nananom edito MP any aban penimfo anim se omo wo nkro bi a ehia electricity nti omo ye ne saa MP nso ebobo ano na o ma tra akọ Ministry of Energy
na Ministry of Energy nso aboaboa no a package. This particular project aye contractor ye de say your friend no China Water. Omumpeni na etimachi. Nti ehyaase be December mu ho baabi. Ana ye ba ha ye ba ye be chia akro mpenimfo. Ana ye hyaase. Yakwa aba krom manso aboa ye bebre. To de bia ye kotwa obi kokoo ba ku bi na line na timi atwam ye de to mpenimfo anim a omoma ye kwan. To de bia boys na ye adwuma o madidie mu etimi ye den krom mpenimfo eso ye mu because project e ba no na omope. Nti ye didi di achia ene 20th June 2025 ana ye de bibia ba wie ye sei ye ka sei ahoma efi twapia ase eba akosi nkwanta ya test bibia eye kama aye ready for neso nti eno ne occasional yabaha ne eba abeye meme fi Accra ye ne handle projects ye division ye friend rural projects ye real project ene ye jashe Kokobin ECG district ensa Chima eton network ne ho ba bia omo na ombe ba be hwa amamo nti ene ye wi akoi ye pe strong relationship between community no ene ECG Kokobin district otimachi ye friend no Godfred ono ne district engineer before say ye be kon ye beja ne number ama kro bia ona na ohun sa homa bi ya homa no bia to chima obefre no ntempa na waba na wabehwe amamo nti mpenimfo menkasa bibre network na ye ready se na mpenimfo kasa wi na kwan ba ma ye be ko transformer na se na yakoso na mwashira so amaye ya damase lawyer Kofi Amankwa no yura anu di sema de pa yonfanto nana ene omanfo nyina enin yo MC Meda Sebebre nana otijom nana Nuben Sra Tredehene nana nom nana ene de uchini e mabidi hine kakra o ejira nyumba dase nana nom district engineer awusi DCE a 9 PM presiding member police for amwaha damase bebre district assembly adwumayefo mahunadmo for amwaha yadamase sanso na engineers adwumay moyeye yadamase bebre afi adehia Nwinsa amwafo nkwanta dentekrom amwaha michia obia na nanano mane eye enigida emame esanse abra me baya na meni adehye edi nkomo na mesre se omunya me mugidie na omunsuma me wo mrahye bedwam me baya asemba ko a mekai ne se samadwuma no ebeye yie na se enye yie a mede Nwinsa dentekrom amwafo nkwanta ena ebeye susudie ade ba ko a me baya omukai ne se omuhia kanea na meka se enru emfie 9 se matimi anka kane asem amana amahade a na madwuma no atosini na se nka ye school ni e makia anka we dia me nyina ha anka on a scale of 10 no kabeka sma komani papa na nipa ba ko a meda na senso eye nana kronti hene nana meda sepa enkane asem watwema kwa ngoma na enye sabi yempatem hape na baabi wo ho ankane anu bi wo honom enso obeso no na ebobọ na ni esanse na transformer ahoden ewo fom na nana kronti hene ene mpanyimfo bi eye adwuma bebre na yedi akira ko Ministry of Energy edru baabi no na e wo se district no so pesika kakra edeboa na akoya asem na nso so ye remfi ye guso e ka ho asem enne ye mpatamu ha de enkomo aye kodi ye no ho abamfaso ama enne ye nso ya tedene ama kanea e wo ha ye yaseda ande ye dimba nyankopon na ye hwe ye nsa so hanso a ye timi asi
yes no nanke yesi chip compound nanso yesi wiye no na yehwe mfidi a yede begu mu a omo nim sebe apomuden ho nsem bae no omo se enye chip compound na eye health center ne nyina nananom eye adwuma emfie nan ye no ebe no ye kasa nana wan kasa wukro ba ko a ye nwene so number 3 na ade ba ko ehia omo pa ye janan bia nana ye wie contractor na send ya brem se wa wie mesi pm no mon konkohwe se bibia eye corrector ansan yakọ akọ na ya hyase ayusu nana no medam ase se be ba ya na mo anye me feso a ka bia de na ye hu anka ye hu enne ye mpata mu ha ye nyakania ye mpata mu ha ye nya yaresabia school wa ha na the assemblyman so kaye se eye teachers quarters no nananom ye bekoso na ya tietia kakra na minim se nyankopon ewo ho a ye bompa ye koto dwani bompa ya otie de ye nso ye betimi aba beye na se be ye mpata mu ha teacher fo nso ba omani aka na omatena ha na de ba ko a mesre nananom ani se ye nyina enim se ekoto aba bronya bosome a etosonson enya me party MPP ene wini ye eye NDC ene wini ye enti ena ye kasai ye wo DC ye foforo in fact en chekra atwema kwa ngoma ya peja ye muso azeze ye mani super na nam ye ntimi enka ho asem because ye gazette ye na many minister for local government akasa o se en chekra ye be gazette na atwema kwa ngoma aye mani super fully na afe se ye chesika yetimi akopre sika emu oduro ne ye de abatwema kwa ngoma na atwema kwa ngoma nso akonanim nana de meka ne se enye MPP ene wo aban so ye wo DC foforo na me megina ha enka se enam se onni me party munti no wo se emwa ye de boa no na ye mfa moa no ye yesa de a ne ye di atwema kwa ngoma hwamo pa esanse eye empunto ho asem ana yeka edru ba bia wose ye amanyosem a ye beye na amanyosem nso a emfa empunto ma no sebe enyama yosem papa enti mesra nananom nyina mesra de hye nyina se ye nua ba wa ba foforo a wo ye new DC no mesre se echigina pa ye gina menua prince echi no ye de sa echigina pa no ebema menua ba a wa ba yan support no said ye be ya atwema kwa ngoma nso ebekọ nanim na atwema kwa ngoma empata mu nyina ebepeja mesre eyade a ehia me pa yi atwema kwa ngoma mpuntuo enye NDC asem enye MPP asem eya atwema kwa ngoma mpuntuo asem ti dru ba bi apoto kasem na kase say if I even have to dine with the devil to make sure say atwema kwa ngoma will develop, I will dine with the devil. Because atwema kwa ngoma tinana no medam ase papa na menim se de ye hu ahai eye bosha ye hye ana abem na menim se nyame ewo hoi Nwinsa nkwanta amoafo dentekrom a ye hu ne nei kanea abai ebesesa ye hu ne sabio na menim se be peja ama hanso ye ka ho na no medam ase papa engineers medam ase papa adofo a yehia wa ha nyina so medam ase papa na mesre se electricity abai se ye be use a ye nyina enim se ebetua bibi kakra ama ban mesre mayen koye se ye kwakoye illegal connection cause we ye illegal connection na se aban mra ene udi a mesre na we de wanimu a mo obi amfrɛ me because yes sir na me so mabumra so tumom ya nyina yemfamra no enye adwuma said ye beya ochena ye kobusa biewa ye de beba na enkura aka omo nso hia bi na ye busa no omo nso atimi anya mfaso pa ewo sabi busa ye bekwa kobusa medamu nyina mo ase nyame enkoso nhira mu nyina na me wogidie sa atwema kwa ngoma ebekọ nanim esande ye hu nei nyame nhira mo medamu ase pa yada yewra MP ase P yada yewra ase
sɛ ɔno nso ɛde nano Tredehene yeda wase pa Nwinsa fo ye nyi waye ye bi ebeda wase bo udi bo etu wede ni aye ye to adre azano wa vio ye gona tube bo udi bo etu wede ni aye ona mo tu a o ona mo gro mi ni me
One said that. One no. One abo. Woman di. One abo. I'm sure. Police penny to wa. Pinya sama menya kama fo. Police penny wa how. Kete fo ye nya asem da. Fiona okwe. Commander fo. Omu wa ha. IGP fo. Omu wa ha. CID penny. Ono so wa ha. Kete fo. Ya hu ma asem da. Debi ya na mbeshira IGP fo. Police fo. Nyame nhyiramu. Eni ahubambo. Amude boy. Kete fo. Ye damase. Atuma kwangma. Ye yimaye. Amankwa menu se. Onyame nhyiramu. Ababudi ababo etimo ye deni atreda no what said that mema no Oya bema na tede wo bema pa na tede wo bema wo hine wo edi krofo mo bema di krofo mo mema mo mema District Police Commanders, District Crime Officer, Anamusinia OC MC Anemu, contractors are Omuma Jumadi Baso, Nananum, Eneye Energy Dakesie, Emma Trade, Yaka Trader, and yet trade the Fienqua, Jumadi, Yashas Yache. Sadia na MP kano edimre kakra na kontre ono na medesha nensa konebra okohun kran na jese yade a na ha dwuni yipa no nyina achi no yampa ba etunwa na mo MC ya okwa ansa na foforo ya bai Honorable Prince Kakari na omu nyina ansa wo MP ono Yamano, ya dijagu na chikakra, edru baby ya no kra na yehu no. Enso ya ntia na ono so di mako trepa. Ena me amena na assemblyman. Oweda de honorable ono so abre wo dwumadie. Na kakra me katra madehye ne se de na MP ka no. Enye nre ya na sabi nkania yi yetu ho na mo. Ya bre ye pa de ne se nyame aboa na yatimi yadinkani aba Nwinsa amoafo enkwanta dente kroma asodie kakra wo ho asodie ne sai nkani ano sabi aban omfa makwa na sadi obeyi dodo a obeyusu no eno sika na obetua na megidi sai na ide ye behwe ni yatwa ye hwe ncheche ya ye beya sabi nkania ne beba ekire ntete ye wo ekire bia no na project manager ba ko na ka se kokobinfo ne so beba na omuso aba be ma timamufo ne ntete ye body ye kan di aseda kase pa ye fama ne ye yewura santene ono na nsase nkro nyina ye ne dia me di oyi mi se me mehwe trade so aha so nyina aka trade ensase ho ntia di aseda kase pa ma yewura na o ma me sa abobo mo din bie mu no MP Honorable Prince Kakari assembly member Oweda de ene mi amina na no ma project no mo da no na continue na nanum nyina no me da mo nyina ase msemre no eko kakra ntimetwa so ni yahwe
akɔpa dwumadie no ntoma ɛde obi biara ase ɛhemfo ɛne Nwinsa area nkura yɛhyia ha nyinaa sɛdeɛ MC adi kaaka no adeɛ biara yɛde nyame ne hyɛ aseɛ na ɔno ne yɛde ne wie a ɛyɛ nhyira tie ne die mu yɛne yɛma yɛ mu so yɛyɛ no yɛma yɛ mu so na yɛntu dwumadie no fa aka no yɛmfa ne die ma Awurade na yɛmmɔ mpae yɛda wase yɛhyɛ wɔ animonyam yɛkamfo wo din yɛda wase sɛ Awurade wama dwumadie yɛaba mu nɛ ɛde ama wo ma wokaa sɛ Nwinsa mpɔtam ha ɛberɛ bi bɛba yɛbɛnya nkanea na wonam wo hemfo bi ɛne waba mu mpanimfoɔ ɛne wo dɔm bi a wɔasiesie wɔ mo Awurade ɛnnɛ aba mu ama yɛ aberɛ yi mu ne yɛkɔ akɔpa nkanea yi ho ntoma na ɔman mu nnipa nso atimi ayusu Awurade yɛgyae de hyɛ wo nsa o adeɛ bi a wo bambɔ tɔ so no ewie pɛyɛ tibere a yɛkɔ yi nkanea yɛakyi yɛbɛyɛ ɔhaw amanneɛ sɛ light bi akye wɔ bi aku no sɛ light bi ɛde ɔhaw bi aba deɛ Awurade yɛsi ano kwan yɛfiri ha kɔ yi Awurade yɛnsa mehyia wɔ ha biom timi tuu ba a wɔyi na ma wɔda trɛda ano sɛ wɔhene ɛde ne hyɛ wo nsa ahemfo ahyɛ n'ase nyinaa hyɛ wo nsa abamu mpanimfoɔ MP wɔne wɔn a ɛka ho wɔn a ɛyɛ nkanea nyinaa hyɛ wo nsa ɛdɔm a ɛhyɛ nyɛ yɛgya yɛ kra ne yɛ nipadua hyɛ wo nsa Awurade yɛwie na yɛkɔ a wo na wode yɛbaeɛ de yɛn kan fa yɛkɔ ma yɛnka sɛ yɛbɛpa Nwinsa nkanea ho ntoma ɔhaw amanneɛ bi asi fa yɛkɔ yɛfie mu na yɛkɔduru a yɛde animonyam a ɛni kabea bɛma wo yɛde yɛn ho hyɛ wo nsa o boa yɛn ka yɛn ho yɛde wo din Jesus etwa dwumadie nyinaa to wɔ nyame akya ɔba ɛne sonson kronkron den mu amen yɛwurɛkyi na yɛne no akɔ na afei wakɔ akɔtwa ahomanim ɛde abie nkanea na no enti saa bere yɛn nyinaa yɛmfa yɛni anaa yɛni yɛwurɛkyi na yɛn nyinaa yɛne no ɛnkɔ
nyame ọba ene nyame hu kunkun ni di mu yewura ede apaso no etwa mu ewo nyame agya nyame ọba nyame hu kunkun di mu sabre Nwinsa amoafo nkwanta dentekuro mu enya enkania a enei omonsoso ebeda light mu ama omoho atowo mu enti yeda Nana Tredehene ase saa nsoso ena member of parliament ema atwuma kwa homa yewura kofi amankwa manu ene electricity company of Ghana ECG okay enti sabre yi oba Nwinsa ene ninkuro a eka no ho nyina no eye nkwanta amoafo ene dentekuro mu ene ye nyina no enya enkania e wo kodua yi mu a omonsoso no ebeda nkania mu ama omonsoso eho atowo mu enti eye Nana Tredehene Nana Nuben Sra III adaroma ono ena edi animu ema ena dwumadie yi ababe pie mu ewo Nwinsa nkuro enan a ehye na se nyina no omo enya nkania omonsoso edamu ne enti Nwinsa abontene so ena ena dwumadie no ekoso yo enti abusuafo sabre na ya dwumadie ni nyina eba na wie ye ewo Nwinsa a ewo atwuma kwa homa mansini mu ha ene ewo ena dwumadie chetrente yi akoso sabre Nana etwa ahoma mu ama light no etimi abie dia na yasda ena yede ema Nana ene electricity company of Ghana sanso ena member of parliament ene assemblyman omo nyina soso no Nana ede asda ema wo mu se omaboa ama animonyam aba ne kurom ne nkuro ento enan eya Nwinsa amoafo nkwanta dentekuro